omanga ne ye new yesu ente ne de kala bona fo bia na me kwa so kwa ba fo so be ye bia no ye yie so obi tin fa kwa sa ma ofie eno anu no ha ne yakro ena no na yakro yankwa papa ona si na no ha wo se na se mo hwe enipa nim na se ye hwe nipa nim ne ye yim sa wo ye hia ni gira chan na wo sikani ne ne be di asama mo ye bone ne aye bone sa fo atiachi na emra no yimo enten na so anyame asem no abuefo se emratofo enti si yi nipa nim so wo ye hiani dia o ye mumu so wo hiani dia ye fanto dem a babo ne se emra na abuefo yo ye wudi akoda mo sabjim anya sika sabo ha onua sika ntimi mfie nkonya yesu anim o bia ne sika betimi do konya yesu na adoye na ade ye sa na setri mo de pa obua papa yanko yakubu ho na etinum eyi ba ko besinsia ne kama me ye kan James ngoma na sa yakubu eti enum nchem ba ko sinsia no atifi asem wase wiase adefo awie wiase omo nye sika omo nam kwa abone so nye sika omo nam aboso so antwema no nkoroba no aboso hwehwe mojaguo ade atoto kaase no nkoba sisi dan kase ajeje brabo no munie musuna mmomra mukekam bwe ade ya ye kwa abone ye fa so ye chichim ye nuanam nsa ade pes kantina ye hu yesu ntini yesu babo se adefo awie adefo omo awie nie yankwai na afemu adefo yi na afemu a nyame abomo a monye bia musisi ahiafo wo kooto ahimfie asori fie yetimantem ni echinchim ohiani nsa asase ba ko ni atoma ahiafo ni aja masikafo no mawie nu ma ana babo ne kanu wose sai wose na afei mu adefo yi na afei mu adefo mu amonye bia mu yesu yi mama ni hunu a ereba moso no enti na mama ni hunu a mawie ye bra eba moso no enti kwa monsu no mo mra na mo kekam mawo yawo me wuya nka mankwaji twema me wuya nka mankwaji sikaduro babo se woni pa bie na wo fanya sa kwan kwoti kwan so no wo chinchim ni pansa wo bie store wo da kwasha boso so sika wonya ne he akwaji twema wo kuma ame akwaji sikaduro musu na mo mena yawo mo kekam he kaso ne bede na ja da jebe dachebejo ebeye dwe mu sikafo munsu no munye de na mommo mena yanko na munsu mu twajo yanko wose mahunya de no apro na mahunya de no musika nyina monyama mo fa kwa mbone so de pa nyina no ebe pro na nwewe so awe montade memma anwiya besa montade ni nyina modwidi na monya nyina montade eguba gi mu amumfamu mo sha na mudi ye hiafo nyina no anwi besa ni nyina na musika na dwete no awe nkanre na musika ene modwete no abawe nkanne na nkanne no bedi modanse na hu nkanne bedi wadanse ye se wuku ba na de pesika se wuku ma me na de jisika obo obi tuo na woni kope uyi edi amebo da chebedi adansie oni penue oni pensu mama wose ebedimu nam se ebedie nipa nam bibibo agozi ye kwam ye bibibo entuma na wakoje na hwem ememu hwe kasi bi esi edi dadanda ne kasi bi esi edi dadanda amemu obi won kan omu se 16 years o ka 13 onye mfie du nsie o ka makoma han 13 ko habru nsan awodam oba ne gade ne se mampani a oba bible say dache ye nipa besu mama azikafo mo fa kwa amone so pesika no ochichi nkofo nsa echichi nkofo nsa jeje omaja pade edi ye mama jeje ntwema mama je sikaduo moji nipa moja atwetwe nipa moja edi pesika no mo besu mama o se ne bedimu nam se bible say bedimu nam se eja shi nipa besu mama usika timenyonkwa sabe na wo da wona wo do no samoa no wo do samoa na wo bre na wo de kete so wo tinye samoa no sabe na beka se hu yanka na nyama sesa ndiano obi kwa se me de metoka ne na mi wu na kwa mepe metoka ne mi yesika na mi metoka na mi wu mepe wunnim ne weka ana wunnim ne woye kwa moni na mso no ya sakre adwen onua babo entre babo ne di kaka no wose de mu pebia de mu wobia mama ane ya dai eno soma mo sa mo peni mo ankasa mo mo ni mere so befo kwa bone so akopeska hwe ene baba wani mranti we fa gigi sika duro
conforce you no time so bekun obekun no no si ho o bi so won ko masaka wadwen menya ba bibibo kachi bibibo mu mesika ni bi de amma brabom enso na he obi apeso otaka obi apeso osidan obi asidan wankran osidan okumase obesi bi wa sunyane obekon so no ba bi oda bi afia baby odabi baby odano eh baby tie bi wenti bebele bayi onua onipa didi nua kono akoji sikadu wo kum nipa konhwe afi bia nipa wo fie ho nipa mojagu a na fisika ne ba na eba onua bibi besi o Yesu obo Yesu baba sinse wiem babu si Yesu baba sinse wiem ha na aben babo pa ha sabe na ya ka pete no shon panasi ono pusika mano sada no sikana unibi besikana unibi wodi agofo bi omonto spa no omonto spa na sana omodan fu ba ko no woka ho omonto spa no onim se tam na so ndafo omuni so omoto a macho fe nani ha ewo tem fa no bondo no munye he aja osesa na de boko ko wura dem bibi bo asem kesi ebesia na frank enseso da jo nipa besu mama bibi bachi momye sekre adwunate woni pa bible ya papa no pentecost photo nyimo se ade ebe na menya Ediebe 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 na menya Nasemi wo wiase japadi nyina Nasemi wo wiase sikampipi nyina na mehwere mekra Ediebe na menya Onya bibibo asem kasie besi o se o man se kanyina na no yire no mama de joy ewi obesu mama o mama mbani we munsi o na mungeka mu o yawo ba no tuye nkwese he mo megu aburochira musi no mo me edida na manga ne yesu o montomayan ya tuya na mo nimsa jiji ehim bibibo oma muzika na mozisa mudie no bibibo azozika na wo wi bibibo menu abrantie onipa besu mama enipa besu mama sikanti menyo nkwa wo koto na wo kwura mu no okoto na wo kwura mu no wo de wosisi a wotoka wo dem wo di nipa moja ekọ ubesu mama ubesu dan ubewaja ho obam no tunu beja ho usika ubeja ho enka preba o se mo muadi he obi die sto unya kona akotade ya mepa cha otahi nyame bua na nyankopon treni hiem na fesika nya bababa afodi se benkum na kasa otahi oba mijiji nti unum jansa so begira nchan oba ya mijiji unum nyansa so begira nchan enso bla wo start ye na opacha wo oji sika enso kakra ba nsa fo muadi papa yanko honesi ya yento so kama me na yetam no o se mo hye madam de babu se ya hye adam de na edi akire mu what babu se ya hye adam de na obi apayiye de enti wo akwa na wo fa so wo wo kwa bon na fa so wo nya sika no wo se dem kwa no hye so enti o have no no odi ni hayi he wo fa kwa bon sina wo wiwa ma sika na odi dia o have no anie wo kwa ji sika do wo je ntwema o have no anie ani o ma so asasi we so entra poso wo kwa heaven wo nim nya mi bi na wo kwa nchan wo je mori o boa yanko what's hwe enyumayefo a ututu o mfuo mu enuane no bible say akronfo mu amu konkrofo fom ekowiwi ankrofo ejapade mu ko bubu nkrofo adani ekowiwi emu ade nyina no ko akatua a mode ensisie di sisi wo mu no ensie mu so na musisi wo mu no na mususu mu wiwi amoniama no omuntie mu tiemu nyina awradi medan ba ha yebu medani 100 million omo fori nyina ko 10 million omo de ko omo 7 de babu se eniema na yewiwi ani nyina onum a yewi omu no ma nyina omu sun no edu nyakopa asum ato nyakopa asum uchi akronfo amrobes krono na mo bo ni petuo kum ni pa ma obehuni ya bubu he la se ngofo bi ko wia ngofo bi omo ko wia man bi na ma na omo ko wia no ba ko mo ko no da no so munya 85 billion
ana enti di no mususu kwa so menye sika kese kwa no munya 30 billion ntom yo no mka chanse wo dan hwe okwase hwe wonu tanta bi osi ho hwe dan ye budan ni no hwe bra ye bra nsa ne yetimi budan ni aba na wo po ye nim se benye sika che wadanfo ye wa ya wo ya ba ya 30 million ne na momoto power na sama fiska kese to an ye ba ye sika kese afa waje 30 billion asa bontu Bible say sanyema no amofa ni nyina ni yewie nkofofo mu nyema ni ebubu kofo da ni nyina no esu nyina no adu Yesu asum osena won twitwa nkofo afuo mu ade omumu adurumi asafo omumu yewie nkofofo mu bode banche titi koko ani nkro ehunema omuba omusu begia information mu na so nyina adu Yesu asum ni adu Yesu asum osena mo de asetra fefetra asasi so safotie ya chinchim kofo nsa ya chichim ko fonsa nam ko abone so ahwehwe mojagu hajeje ntwema ene ye de asetena pa etra asase so ye de yeni ene hiafo de yemuam ene mo ahohwie ene ye bokohwie ente no obi osika wo so nema ye ntodefo ene osika ni wo so nema ye ntodefo ado no mu kwa ka wo da mu kura ni sika wo no wo so fu ko ni bi we de timi kaka na asem nti omode asetena pa ene ajomoni osna maye wo mkoma wo okumuda Bible say ya ye yakuma se okumuda ya ye yakuma se ye de ye fita ye de ye ntobia oso wabunia se nu ba nyuma bo no ye ntobia aso bi bedu a obetiobi untobia obua papa yanko kan ko techi mami mebu samu eti dumiansa proverbs eyimu so no sesai kakanya tamu na sundi yanko na honya amami bebu sameti domiansa eyimu enson no uwia no ba ho na 14 to 20 na fi asam kan yemfa nkwa wie papa ma honya minya bla ntese otinya mi asem Bible say na esikafo no omo prim yakoma me sha asase ne maje wonu ka be na bontuma me na that's opa 13 verse 7 uwia ho na 14 20 na asam kan yemfa nkwa wie yanko ya ka mebusam eti edumi asanchemu enso no wose sei wose obi ye ne ho odefo Bible say obi ye ne ho se o skapa enso no ni hwe na so no hwatia o Bible say sisi enyi ska enti ye ba we ye ko he ye so niema e be ye skafo ye ye bodi misika tami yo baje atreka so oskani pa Bible say obi ye ne ho adefo ye ho adefo ye chinchim kofansa ye wiwi o mansika ye da adefo na so ye ni hwe o nyamianim ye ni hwe o nyamianim e se kwani ye fa so ye worobu ye no ya worobu ye nua no ye nye ketobe nyakopanim obeso ye ohiani anu obeso ye ohiani ye na out enso wade pi na so wade pi o nyamianim asem anu ani embebu se betidu na imodu no sesai ha asikafo mochi kwani ye nam so ye de pesika bone no ye nya ketobe onyakopanim o sisi enuanum no ho hwe ebi na meka na obi ahenie waje akobo obi ya ma brabo waje amobi ama asam da ko 25 years ni emu ai hey Yesu oba sa waje sika joy wakumu mame apesika wo de joy wakumu ba apesika wo de joy wala ngasa so kwa wu so na ubi no akwaje do abesem akwaje jamwa abesem miao esika ba na eba ho Bible se wunya ketwe bi onyankopɔ anim ne mu da ade ahiafo no a ɔmonam nyame kwa so no ɔmonam ade pa onyame anim yanko ya ka mebusam ho na eti nchemu aduonu no wose wo ne onyansafo mbɔ no wada nyansani na nia one okwasea ebo no ehu amane mebusam 1420 no 1320 no dabi 1420 1420 come me wose wo hiani de Bible say wo hiani de ni nyonko mpotano wo hiani de okodu kwa tumpa ya hwenanim wo hiani de okodu ahimfie ya hwenanim wo hiani de ya kana samu asori fie ya hwenanim wo hiani de abusiano ya kwashia ya mfira no wo hiani de ni nua mpotano wo hiani obi a woni bi ya mu ni pa bia
woni sika enipa mu ha abusuan po ye ka nipa po yan frɛw ye ka sempa yan frɛw ba abusu wo hia ni de ni nua po ye dai wotan no na odefo adofo dos na adefo onmo mu bi no omadofo untimi nkan adefo omadofo no omodoso na wo hia ni de hwe wo na be ye ene ye na meka subua wo ye obi wo fie ni papa wo ni maame awu esanse woni bi enti no obi pom be janka se menia baje 100,000 to kaso na so sikafo de na so obi wo fie o de de wo tibi kwankofo ye ekotwetwe sika kase ne de masan check baje to o kaso wo hia ni de na wo hia ni de ni nyonko potan no na odefo adofo dos na adofo no edoso anopai nyame asema menu mi ni cheni ana obi ti asori fie na oye hia ni a oyale mpo yanka mpo ya kohwe no wo abusuan ni ma na woni sika ye tuo gyan yan frɛw wo hia ni die abusuan pani mpo taa no ana woni sika wakonwa kro ye beja mobi woni sika wakonwa beja mobi hwe wo hia ni oba na osun wo hia ni no oba na osun asase ono ankasa kotokurum asase enye 10 million akwo ye bibi oso na ho kire bai na waton ma obi no wo nipa na waton asase na koton ma osikani ama omo di asem na kokot ama age asase na ma osikani no ama wo hie ni de ya nya ne kwan bia yen san kwachi ntum onipa baji adi ni wawo onipa abaji adi ni wawo onipa mehu yancha besinko mesamela mehu yancho mehu yancha mehu yancha mehu yancho mehu yancha besinko mesamela miye susunkurungure miye laje miye sunkro ewuladi ni wobuzala ya bade ne fele menyema wa adi ehwe wiase ahini si ebe si yenuanom ye die nuanom ba fokwa abonem so na ye ba ha yenuanom aya twoma aso okotwa no mo no madu awuo nya hon konkon ne yehwe no da je be ye twe amani pama onua a wote menka e fa no fa na fa no so mo mesika ni bia mo bra bom da bi na mo ankasa mo pre kakra me dia mamo sa na so na di nyame ne ba nipa ni nso da bi so man ana oni sika kura obekọ ne wadua ne simukia ho be ma warefo woni sika wakọ homa afia obekọ ne wadua ne si enso ye etwefo aduane ne ho en woni sika woni no nyam bia Isaiah 2:7 Isaiah 2 onia yetam na so yaka odi fo Isaiah nwa no eti emienu imu so no nchemo ye nso no bisi nkron wose sai wose dwite ne sika ayo on asase so ma tia bible so mangana dwite sika pa gold diamond ni nyina ani woyere ni nyina pie asase we so ayama ha ma se twon no wakora de no ni ano ade nyamede sia asase we so bible say anu ni ano sika nyamede ma o mangana petrol cocoa diamond gold bibia wo man mu so ya hu so hwe ya hu so hwe enti wo so oba na ni odu obi atu bia no okobu wakonta osene wonti ase na menia no eni enti ase na muso no enia no akonfo enye na wa ha na abosonfo enye na abaifo enye na osene abosonfo so ahya won na abosonfo ahya asase so ma na wonsa no adwuma na woso babo si yensa no adwuma ne yeso ade a won nsatia aye ade ye de yensatia ne yeso eto abreni passe enti nyame sika wode man no enipa tena so ama homo so ene ohiani wo nsanka bi enti omo no omo joy enti nyame se o breni ya breni passe o breni passe so de mere ma hwefom ene wode mema hwefom enti ko memu maba wane mranche na mamo obi anya adwanya emfemfiri wom yakopɔ se mi femfiri bia bone mu didi memai mi femfiri mo koko wo mamu
da mo mamu ana mo yo man sei me fefemu da me fefemu mukuta twem bone me fefemu ma twemo so sabe nso na yeka ehona 20 was say not asam kwanko ye was 20 ehona 20 no was e da no Bible say e da no enipa beto ondwete amabosom fufuo ne omsika abosom a woye ema won ndi Bible say da no yisika yenya no ye beto nyama nkusie ne mpan nkusie ene mpan ne bedi akwa ne yenam akwa bone ne yenam so pa ye hu ye die ngi no sika ne ye wie hie nyina no ye beda ne nyina mankusie ne mpan wose abosom fufuo a woye ma won no sedia abosom an ya ye som ne ye kobosom miracle sika wo mema na wan kobosom so wonye sika nto botom gold wo memu dama wo memu petrol apie wo memu metre kwase gas kwase apie wo memu so o manga na ye bere ye hu so hwe ana maba wane mranti ye bere ana ade a wo mu a wo ma mu a wotia ne wo nko a obati asi atwi wo echi obasi atwi wo moja obati asi akuhi a hwesa ahochirenti obi kun ya kohwe bibibo yesu bo o mangana yesu bo onya enti yamba panu enza afoto nyimo se obetwi ha woka sadie wadoma yete obetwi ha woka sadie wadoma yete o enti bo na obetwi ha woka sadie wadoma yete aduma bia ye bia ani abrabo bia ye bobia no akontebu da ho twa ye mami asane am say ye bi kwa ba ho obi a ho hwesika to yesi gold asese no onbo ntuo kun no ma jisika ma say kuni para ka ho obi otwa kwa ma say kunu onya me twa ni baka o se de onyuma tie ho se ba boneka ba sisu biem Isaiah 2:20 no Isaiah 2:20 no wose say wose da no Bible say da abebebo no eda no woni pa beto ne dwete abosom huhuo ne sika woni pa beto ne dwete sika na ye nam kwa abone so no epaye no ye beto no nyina gu abosom huhuo a wo ye ma no no ani ni bosom ra ye kon so na ye kwaji bosom sika ye de joy atoto kaase asisi da no na ama ye som bosom so sika nyina to akira ma enkusie ne empan ye beto no nyina gu ama enkusie ne empan ani ni pa bebe yehu na obi kan kra ye bekuno na wote ebuhye nkwa na aka no kra unche no wu wo asolim na hu no kra na beka ye beku na ma ga ne kra mpo wo ma ga ne wu kra no wo na wo de wo no kra ye meka unche no wu na wonyam enyu wo ne onipa be wu na ana ye yo wo ku nipa no ko wo na obeso na ye kare wo na abaso eti ba gboro me ati asesebe wo so obi a wakoso abortion kura no abortion no emoja no okonom emoja no okonom enipa bi obi okon nipa bi wo hwe moja gubia no emoja no okonom onya me fa nchewo sabro wo na burosam nya koda burosam jem yo mo bia ni wo kama me ni ho enti ene na se wo nipa saka na dwen na se ye betra kasa fidie so na ndi onyame aka ne ye se beda nda ani a ne ya pia no aduane a na nyame ase bia keteketa so dari nya wo ne ese aka me odi fuka sa me so nipa bia me fia kokwa me wu a wo de yo mu me du film na me kwa me film me obi ani asam wo na so wo me so wo me nyame am so no sisi a dem manya doi nya afre na me sa sa ba chibim aba previous mo japade nyina me ya ofra ene ma sa ba ma chibim me ko banim me na kakra bia kai o jango popo so me 70 years aka me na hi onia hotel ni mba sisi a nyango po salation o yo kwa na sa wo ya de ten na to popo yi wako yes ni o mu jeje me kunu onya me mo bo o ye papa ma sofo no obi ko otimi tuka na ko nya azent anya minim se wa ma na nya azent ya ba bi o hwe kudu no o be say mistake o yi na de ko hwe no ko sisi abla 2019 no o ma mi de Thailand o ma mi de Thailand abla o mu da nya ne ye no na ba bi o mu sie emu no ne onyame akohwim omko enti akaye ye nam asase we so no
ana etu ohwim daba na so antimi anko bia afa na ade wi de bepere ohwim daba na so antimi anko bia afa na ade wi de bepere sese ebo eno mpo ne yedie no sese no ne o ma yedi no sese no sika yedie nya sese sika eno ne asati yedi no ene mbaba wa wuro mo eno hwe tv so mesi ade bi o mo ne sane ne o mu be so ababa o ko Dubai o mu be sisisie o wa ko Dubai e ko yadwuma wo broni fita makrama ne krama no ne ababa wa ne da krama wo yi styles o mu be so onia ade esi nzolo no ko moda breso a onyakopo dija ehyi wo no ebi na ehyi wo ehyi wiase sabi enche na Yesu abenso no afini ni pese ko mini aba ntie me odi fu Kwasha de me le meja ba bia me na masem nyansa sakawadwo owu nshada owu nti mini aba ntie sakawadwo amesika ni bla mo bla bom odifo na atene nka no amesika ni bla mo bla bom Ghana mpanifo mo mesika ni bla mo bla bom na mo trete sika nso na mbaba wane mlanche ye wu na bososo ye wo ye ho sikan amre ko nyakopɔ di sika abo mamu sika na wo hemfa odifo akasa onyame se mebusa bia mo sika fai odifo akasa bibi bo onia bibi ba mo ma yansakra oba na ni wo kye kra nyina etiefo odifo Kwasha na otene nka no simedika ka so odifo ekasa na ekira ayedin odifo Better Christian Church enodano bukuada bia empabo gidi afi kura de o se adwada ye be ye 7 days afi bia me ne miensa o se afi bia ne miensa January me ba ko eti anu abomoden na second one ye be ye ti second one na o be ye bomoden anafo ni ekire Akim Asuboa bomoden fa how ni na fa kire Akim Asuboa na eye empabo kasia eba so no wonso fa ho shembi na senia ewiebere onyame nam odifo Kwasha so mesi ebia wankasa onfo ani nche ho ntia afi so onyame amanimdie ani hunmu se odu ani che eye kan se eye Asuboa Herbal Center kesia onyame nam no so a wabie no yare ben nene eduro kesia eduro mienu a ode abadwama so no enya sem keto aye frɛ ne ata ojiwenu ajiwe didie Herbal Mixture eni nkrimidie Herbal Mixture o kan na bom dia ane ajeso yale na tesɛn sie kase ye bobo yale na adaje bebo yen ena bibi nti PRO ntimi ama timejem kakrama no na enuro no baby bia upe bia na se open no baby bia be ko bia obenya sie enuro bi information centers ene drugstores pharmacies baby bia odonya kwa osididie Herbal Mixture atani ata kenkenka udwe bom na dua bom wan kasa bom say yes afeso odifo esasa wana yamfa se mema na se ma bibinti awo ho ayom den odifo anase meboa enukro ba yale be no ntumi nsa tido hia ne se den obetu didie anamon die ni ho nyina no onyame nam odifo so na de efe na nika ne esa huji ne se odifo eyo obi a oye huhum fam ene hunam fam etisenia yale ne tie bia onyame benam odifo Kwasha eso na eja oso ohwa na etuatwa eti odifo ye ko idie se number bi o fatudwa na wana mutie yen etiefo mutie yen no omumpusu amatofo no na eja bibibia no emwa bia se yare ya de se yentumi mekaka yale se diabetes so se pressure se dadio ya se bomoden na tu didi anamo etre eye Akim Asuboa na obon say yes onyame eye na wadwuma eti odifo de number etudwa amaye odifo fa number ni tudwa amaye odifo Kwasha me namani 054 55 9 50 70 054 55 9 50 70 odifo Kwasha number no mesi say odifo Kwasha number no odifo 13 biem ebia na wanti
me number no 054 054 55 55 9 9 50 50 70 70 054 054 55 55 9 9 50 50 70 70 wey eye odifo kwasha number wey se ofra esi ne so say chain odifo a ne no be kasa bibi bia chiro so bia say yare fam hunam fam bibi bia no pusisa homatrofo no na odifo ebeje wo so odifo se wo adofo bia be chiro ma na aja datuja ne ya prapra chiri yo ana mechia ai davaki die pari ma pa wono nyame nam so aso ma sia bedu sabri nyame asodwe enka ne pa ana ai proceed dako ojo amisa dako anopai odifo mechia papa menim se ba bia wo bia no oho yam ani ma mu nyina ma awono mu di asem ho nyina no mechia mu nyina ananopai ana eja mechia ai me ya Oluwa MP Oluwa me choma papa arpe nyame asuje enka pa me chama so henso nana odifo me chia pa na suba henso me chia no me chia yadofo nyina amen eja boy ebi wo de yo yanso enchia we enkoma omomutie ahenka FM nyina adofo etie nyina chia mu nyina afi asuba kuro nso chia obibia peace town ne alata eja boy me chia mu nyina wo Yesu dem amen.